Ɛboɔ wei na Jacob de ne ti too so a ɔsoo daeɛ huu abɔfoɔ no. Ɛberɛ a Engiresi hemaa Queen Elizabeth firi mu no, na ɛsɛ sɛ wɔnya obi hyɛ n'anan. Ne ba a ɔdi kan a wɔfrɛ no ɛɛ Prince Charles ɛna amammerɛ kwan so animanimu na wɔde no sii adeɛ so sɛ ɔnhwɛ akyire. Na afei na aduru ne mpɔmpɔnsoɔ so sɛ wɔde no bɛsi akonnwa so ankasa a wɔfrɛ no coronation. Ɛno na ɛho nhyehyɛeɛ ɛrebɛkɔ so a Saturday wei ara a ɛyɛ 6 May 2023 mpanimfoɔ ɛyɛ nhyehyɛeɛ na wɔde no asi akonnwa so. Na wohwɛ a anigyesɛm a ɛwɔ mu sɛ ɔhene kɛseɛ a ɔwɔ Africa baako yɛ yɛn nyinaa yɛn wura. Na Asanteman wura ɔpemsoɔ Nana Setu ɛna wɔato nsa afrɛ no sɛ ɔmmra ɔhene kɛseɛ na ɔmfa n'animuonyam mmɛtaa dwumadie no akyi. Nti wohwɛ a ahoboaboa ɛna mpanimfoɔ ɛreyɛ na wɔde no akɔsi akonnwa so. 6 May a ɛyɛ Saturday wei a ɛbɛyɛ no na wiase no deɛ ɛde ho kakra ɛyɛ dɛ ɛrebrɛ wo na biribiara so ayɛ kama. Mɛnkɔ baabiara, yɛde ho nneɛma pii bɛbrɛ wo na afei woahu nneɛma so a ɛyɛ dɛ ɛkɔ. Na deɛ wohu sɛ English akonnwa no, sɛ wo a wobɛtumi adi akonnwa no ɛyɛ wo a wodi kan a buroni bɛka kyerɛ no sɛ buroni bɛka no sɛ panyin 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 anaasɛ yɛbɛka no wɔ Twi kasa mu sɛ panyin panyin panyin. Nti sɛ wo maame awo five, deɛ odi kan no ɛna bɛdie. Sɛ biribiara wanto mmara a, deɛ odi kan no ɛna bɛdie. Odi wie a, Nyame ɛto ne nsa frɛ no a, ne ba a odi kan ɛna ɛbɛdie. Ne ba no so ɛkɔ ne kra akyi a, deɛ odi kan. Nti ɛyɛ panin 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 panin. Ansa na woyɛ ketewa a wobɛnya bi adi no, gye sɛ ebia panyin no wafom mmara bi anaasɛ sɛbi pɛduasa wanwo ɛna odi wie a aduru so. Ɛno ɛne nhyehyɛe kakra a ɛda hɔ ɛwɔ English akonnwa no ɛho. Na biribiara nso so ayɛ kama. Video a ɛretwa gu yi nso so ɛyɛ n'ano Kwasiada Kwasidae a.